Mampanye sadia to Jawa Fisham and Sunny. Enia wo dro ya man ya duaduan kwa million no aduanan mienu na enesa enuadua ene ehon sansam no asante mantamas asante mawura ene ne dom so ede wo ho agemu a yede mu asem ebrew awa panye pabe dia to Jawa to fo hia hene ana wode to Ghana fo nyina nim sayanwase yakwa ebreto ne yansase yebebo ho ban enua edua no ene emu nsam ana yede ema wo no ya maame Samira Bawumia so ene ne dom enso de wo ho agemu a emu nsam nyina no yede ebrew na ya World Food Safety Day na panye kwanchofo be dia fotu ma Ghana fo fa kwan ya ya fa so ayedidi ho ebra so so wo yehwe na yensu ne ade ne yehwe na yebo ho ba pani pa bi na ade afutuo ema Ghana fo yi ambulance won sansam ya sebre yi yera to force na won sam da so gina court no wo panye bi aba na mremu a wabede mu yera Martin Pegu wo de afutuo ade aman ye tie kire se langas bi be se edu ani akire ya kire wo mo ewo ga south na ekoba na semu asem wo hase anije samu PS sebre de sedi na wode no ese ba soro biem na empanyimfo kasa amadwomfo ma adwuma no atum woni a wo ye adwuma ewo apomden ne fa ye hwehwemu fa nipadua no se bia mogya mu anase bia wodwonso mu na opesa wo hwehwemu no omo kire se adwuma no enema bi ha adwenti omo de makade nyina no ebegu honum na yede mu asem ebra onwumre ensam no pi ka ho a yesim kunwa no yede ebra wo sanwumre no nsia brem kase Sompa TV so ni Sompa 93.1 FM ewo Kumase Sompa 93.1 FM ewo Kumase Sompa 98.9 Sompa 98.9 kwenya ko abro no mane abusuafo no ekuramu ewo bono na fenso hafo ene ne mpotamu na wokọ bono na po yafa mu akentampon kransa tachima ne mpotam ne nkroto ahodo a etwam ho ahia nyina no omutie bi ewo Sompa 90.7 Sompa 90.7 na ye live ewo Facebook sompaonline.com so ye twa ede agu bebia aye kama nwumre mizo de ya fare de ye mfra da roma ya pebinom na ebeboa wo ema wo remfisa nipa de ye kwa ye bai apomden ehonsam ehia pa yene sciatica expert in 21st clinic ho asem na meka ede akire wosisi ade yam tim koko ni ade na hawa for a herbal center frefra sebra na yeni enkomoni pa de ya express ho kakra nti express group ede wo ko amanone mo akoya adwuma bia ya wo peso ye na wakoduru ho asomdwe ma adwuma asomdwe no nya sika ede agubotom asomdwe mu wani makwa wo do won madoma so ya sene kasebo atwato enefia dayede ebaba somwo akosia ajewa kwade aboatene medi mene nana kwabana kese afeya shansam no ase Ghana mampani nana adodankwa ekufuato ena ehyasie yi ne nyina no eyese ene yedi ka kyereke mu de akyerɛw se ye hwɛ ne aduaba se empim du ene akyire ya eye nuanko a wɔkara bia ya wɔte ase no wonim dada se ɛda edua ya etwato ebewuo no na onipa nso otwato so se uwu a ne sa efiri se edua de eboa se unya emframa papa bi ehome na ebi kɔ woni padua na ebi nso ba abonte so a na kyese enya de so betimi ayi sabi na ase wɔ mu no ede afiri edua ano edua de eho hia ye pa edua bɔ modern ye bibia ɛwɔ yasetra mu na na ebra ye edua enua yi Ghana mampani his excellency na nado dankwa ekufuado ene ne dom enso bomu ekopie mu ɛwɔ pema camp ene ne mpotamu mo nso dwumadie wɔde ho ekohye mu na enum no ndo de atodwa ya wɔtre se ebra so hwɛ na afenso ye de ho agimu mobeka no mahya ne nso anansen wiemu nsakyerɛ ne ade no ade sɛ ha bibiman adwen papa mawi akyire no tese ojambom ne ade wia no sakyera saa no atimi ka bibia mfudie ne ade nipa kra ne nyansunsuaso bɔ ne wɔ ne so na ekame akwakoyɛ sɛ mfudie ahodoɔ ebiemu nso ɔkayen ɛkyerɛ yɛn sɛ wodo ne kyerɛ ɛwɔ South Sudan ne mpotamu a nyɛ sɛ enya samketo afia hyase no ano nipa yi akyerɛ sɛ hwere wɔn kwa enam wiemu nsakyerɛ ne ade no na ɛyade sɛ ano ɔten ye pa nti wɔsrada obi ahwɛ na wɔn fa ne hunyim sɛ bɛyɛ yɛbɛtuma bɔ nkwa ne agapade ɛho ban. Our world stands at a critical juncture, grappling with the triple planetary crisis of climate change, pollution, and biodiversity loss. These issues are being exacerbated even further by deforestation, desertification, and land and soil degradation. Amongst these, climate change remains the most urgent, posing a great threat to our world and the lives and livelihoods of our people. Earlier this year, South Sudan was forced to close its schools
due to extreme heat waves. There are fears that the Horn of Africa may become uninhabitable in the coming years due to these severe weather conditions. The impact of the other crises is equally alarming. According to the World Health Organization, WHO, air pollution is responsible for some 6.7 million deaths annually, with 9 out of 10 people worldwide breathing air that contains pollutants above the WHO's recommended levels. Similarly, the loss of biodiversity poses a significant threat to our planet, with the decline and extinction of animals, plants, and ecosystems, leading to disasters, diseases, and deaths. However, science tells us that forests play a critical role in sustaining life on Earth and addressing these triple planetary crises. Here in Ghana, for example, activities related to agriculture, forests, and land use contribute some 50% of our national greenhouse gas emissions. Ghana Mampanina Nado Dankwa Ekufuado. Fabio no Mampanya de Nasiama Ghana for Nina se wamode na chitaya na sempo Ghana for chitaya diamano na one mahwe abone chidom arase enua ya yedudia wo ma Ghana wona betimi aso bapa e wo mayimu wose bese fishia miensanie yetimi adua nua bese million no aduana mienu 42 million e wo ma Ghana mu ya ne nyina da hye nkran yi papa na wose ne nyina no ana se anyo no nko amodem bonti no na se no de pinu ankoma Ghana fo ne hwese afensu nua ye beduadua no ye nyina ye betumi aka bom se afro kromu ade wo bia bare na fam de amanua no atumi asanso anyini. 3 years, with your unwavering support, we have planted some 42 million trees, most of which are thriving. Today, we have the opportunity to add at least an additional 10 million trees, bringing our total to 52 million trees in just 4 years. This is an incredible achievement. Once again, I thank you, my fellow Ghanaians, and everyone who has contributed to the success of this program. With the same support and commitment, I am confident that we will exceed our target of 10 million trees. And like the Minister for Natural Lands and Natural Resources, the dynamic, resourceful, Honorable Abuji Napo, Member of Parliament for Damango. Nereturn Kaya Ghana Mampanyi Nadankwa Ekufuado. Yeda so agiremu ewosa ensam ne asante mawura enso ede ne ho agimu yewura esi musa na kyese enya asam keto akra na no masofo ne mpanifo ne a ehwe kwa yebretio nsam so asante mamu na omudi ewura achi yewura ekopie mu ewo golf park honum na ebra okopie mu ewo hono kire ne ehunu se asante manso afro era Simon wasai mensa enso ebaye na enya asam keto akra ne nyina no ekire se obi amfa ne hunjim sade ba ye beti mahwe ne abo enkwa ene japade eho ban dwumade no achi no ye ne asante mantam so afro era Simon wasai mensa edi nkoma wode sam kakra ma yense yedi adwumadi bia ehun hia ebise motatia yesi sidua etwato no ewu na enipa wakasa afuna ono so ebefi na di nchie kasa ne se enua no ehome a emframa omde babontin eno na ye nipa so ye home koyi na de ye so ye de babontin no eno na enua no so home ede ye omadua enti se dua bia ni ho a na emframa ebetima home am ye nyankwa na sa aframa ebi ni wiase enti ubehu se
yɛnyina yɛwie ɛbɛba ɛwɔ asase ɛso na watcha baabi nnua bebree wɔ no ɛnam sɛ oxygen a yɛyɛ hom kue mu no ɛdɔɔso no mmiri bi ɛhɔ yɛ cool woduru hɔ nom a ɛhɔ atmosphere no yɛ totally different mohwɛ baabi ɛgyina sisi ɛnam sɛ nnua no dɔɔso nkyi aha atmosphere no yɛ different wohu sɛ waa ho adwo fam ba wɔkɔ baabi a nnua no ɛnɔɔso no a dabi ɛhɔ hyehyehyehyehye nti na ɛserɛ so ɛnam sɛ nnua ɛni hɔ nti baabi a ɛwɔ serɛ so biara ɛhɔ yɛ dɛ ɛhye nti wohwɛ a forest area tem bi ɛhɔ nnu ɔkɔ savannah na ɛhɔ yɛ hye wodu desert a na ɛhyew no ano ayɛ den because baabi a nnua wɔ mmɔ ɛhɔ oxygen dɔɔso na ɛhɔ no ayɛ nti ɔsɛ saa dwumadi a yɛdi yɛn nyinaa de yɛho hyew na yɛ na ɛno akyi yɛwura Benito owusu bio ɛberɛ bi a atwa mu na ɔsoafo abɛde akyire a wɔhwɛ ɔdoma nkoma japadeɛ yɛ wɔde ama yɛ ho nsɛm so wɔno nso de nsɛm kakra ama nsɛmtwerɛfoɔ sɛ ɛyɛ Ghana man na ase ɛyɛ asanteman deɛ titiri pɛmso tufoɔ sɛ tutu da second bi a wadi yɛ nyinaa anim ɛwɔ asanteman na wɔboa hwɛ ama asanteman nso so adua ɛyɛ nnua a fata sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ yɛ environment ɛne yɛ kwayɛ no yɛbɛtumi asanyɛ no nyinaa biom daakye ɛyɛ green Ghana ɛyɛ a yɛyɛ aban kɔfɛ baayɛ ayɛ no mfie ɛnɛka ho a mfie nan ɛni na saa mfie nan no 2021 2022 2023 no nyinaa asanteman ɛyɛ adeɛ ɛbɔ no ho no yie ɛma yɛwie yɛ no asanteman ɛfa regions na ɛwɔ Ghana no nyinaa asanteman ɛna ɛdi first ɛno nti na kyɛ sɛ asanteman deɛ ebi mu akɔtiri baa nti aseda ɛna ɛdeɛ ma asanteman na nnua no deɛ obi kasa sɛ bi ho ne mfa so a na saa nipa no ɔnim deɛ wɔka yɛgyina ha yi wɔyɛ golf course wɔn mframa a ɛbɔ a wɔpa tunan ne free golf course ha na kɔ junction no so wobɛhu sɛ ɛyɛ mframa no bɛsesa ne nyinaa ɛgyina sɛ nnua no ɛyɛ mframa bɔne no a ɛwɔ ha no nnua no ɛretwe ɛno afiri mu ɛna nnua no ma yɛ mframa ba na sɛ baabi a nnua ɛdɔɔso a wonya mframa pa no mmɔɔ yɛbroni frɛ no oxygen no wonya ne mmɔɔ na ne krakra mukra no ohene ya woto nsa frɛ no so nkwasantemero ne to nsa frɛ no ya ofri pandai ewo oti mantanum ebaye na onso de nanimonyam ene na hoɔden ne nyansa ebeboaye eye togbi dagadu ya wono ewo akpenifia wono nso ebaye na ebra obaye ne nsamu a odi gya ye kwan kra ni se o se nnua ene abodie mu nyoma aka ewo yo no kuse baby cause climate change say jai na yentu na mo bia anhwamre climate change anu ase be haye nipa yeti wi ase it is ene etufo afre golf samo mo bo golf ne mpenifo bi na se afre me aka se me meboa na yenua manage symptoms na mpa bo se omo maka omudi tufo ne mpenifo achi enso betu anamo se kaka o betumi aye aduanua afese nsuo a etwa ebonhia omuntu tuni omangu mombe so yi omumfa nuboni omese omo tuta bidi bidi omese se medie ni nyina no brass abusa yakoya ni wo ensam from abusa yakwa nim na diplomatic oye wo ma Ghana mu wanum so abo aban na baso ye papa sa ene wafa to ne ho so se obehwa ma Ghana ye duadua nnua na yakwa bretuo ye nso wanso wa no atumi asanso agena ne naso na ene ekokoye da sonko a na aban no de tia no kura na waka de akere Ghana fo se ye hwese ye betumi adua nnua ye nnua korampo no na nya million no edu afimu no anam so amadin adema diplomatic
call ye wa mayimu. His Excellency Mahar Kern, one of the so akasa kakra editrade. To stop deforestation, we need to plant more trees and protect our forests to keep our land green. Pollution needs our immediate attention. We should reduce waste, recycle more, and use fewer harmful chemicals. Clean air and water are basic rights, and we must ensure our action reflects this priority. I would like to comment. And what you know, Anna, Yane, Adishia Binomo, and so Akasaye, and also Mumayin TV. Good initiative. I know it's not the first year I'm doing it. We started doing it in 2021, 2022, 2023, 2024. This is what we mitigate when we talk about a greener, prosperous Africa and world. It's planting trees, and if you can look at all the diplomats that came out, the whole diplomatic corps here, we are ensuring sustainability of our environment and of our world and of our globe. Trees is what brings life. So I should listen to what my colleague said. But most importantly for Ghana, environment is very key, and if we conserve it, we are also protecting ourselves. So we support. In Rwanda, we do the same, and we plant trees across the country, and we target 30% to give us even another space of land where our community here, most Matiko present here, and majority of them are from the continent, as you saw. This is something that, of course, we have to emulate, and I encourage them also to do the same. If every country plants the same as Ghana is doing, of course, the continent will be green and will be safe and will be securing the future for our children and the future generations. So I applaud this. Thank you. And some no eso. And we are seeing now a Ghana say ye dua enuano na kire say amanfo so do mo ho agemu ye pa ya ma me Hajia Samira Baumia and ne dom so do mo ni kiremu ya kire say Labonli Senior High School so do mo ni kiremu pa eko eso ma ho de hwe e wo enuadua no ehu na enumo no afutuo na ode maye bra na wawie bibia na nsamtwerofo busa na se no adua no de ya bedua o na akirasem ayesen. The youth in climate action is pivotal, and I'm confident that our collaboration will inspire meaningful change. My dear students and pupils, as advocates, you have a unique role to play in changing the discourse and shaping policies and actions that will redefine the trajectory of our planet. So I encourage you to embrace this opportunity to learn, to innovate, and to advocate for your environment. Your voices are powerful, and your actions are critical for a sustainable future. Remember, every tree you plant, every piece of knowledge you share, and every effort you make towards environmental stewardship contributes to a greener, healthier, and more sustainable planet. You are the change makers, and the future of our world lies in your hands. Your actions today will shape the legacy we leave for tomorrow. And as Africans, I urge you all to ideate, to innovate, and to advocate. Let us pave the way for a greener, more resilient Africa. Together, we can turn the tide against climate change. Let us all work together for climate action. It is possible. Imam Samira Baumia na yetene nkan. Oto for here hene wo hene babu wa chia jei
wo ahene ye otoso mienu ade ato Ghana for anim ene de de ya ne ye de nua e wo mayi mu no eno de tudwa e kire se sase ya no de akwakoba no wo so man ye hwase kwa abreto ne yansase ye baba ho ban anya se ye de nua no wa ne ye dua no saa kwa na mumu ne ye hwase ye ni betumi aku ho wo bibia da baba wura kwa abreto nim se wo kwa akotwetwa mu nua wa bra emra man ho kwan no safo no nyina da ye betumi aka ama mra ne wormodie na sakoba se ye de nua no saa ne ye hwe no saa kwa de a ene yakoba no saa no amfaso emaso emfa mo mayi wore sanse we nyina tudwa e wo nyina nufu ye no e wa hafo no southwest mansini mu say ensure a big for no enye ensure na e poison nti ho kala na o ma di dem na say anhwe ensure no say ne o mo bi ka kasa ya no echirima e bi ho na ne e ka ne wa to ho o ma ba di tua enye fese be sa di esi eni so se be di eni ya mo mi nya ni sa na enye ya ngwa ya se die e obia se die se be jai kala se be di eni ya ni na se die na ti tru ba amayofo ele o se o mo ko e ho ma di na ye ma embra eye tuma ya mi fi chi wa proje se mi ko je bi a de se ko je permit and this are mi je bi a de pe di na ha na police for ba se mi ya da swati ade ntra ya ken yo mi fi chi ni na mi se bu e bi bu to asa ko ba ma ye se mi bi e bu fra me bi ya ba le se amba e fra me bi bu le mi nta to emra ne ye tuma mo me ma emra ne ye tuma ase ye ni en ya no na ye mfa e da ho ense ye fichi ni aboboa na afi so ngalam se da ye ya no mo me ye twa so ni ya so firi ye sebe na omo a ehie sika kwa abanfo hiem politicians hiem asoja fo hiem apolice fo hiem na no hiem enyira ka ho mo ye twa so ehia ahoboa ehia moa fi apolice fo na asoja fo ene omo a mayo omo a emra so obasi ehia moa fo bi na ho si ebetumi etwa so ka se ye galaxy na bia sa so na le witimi entwa enso ano a uko mi akosi kura permit ene na bitimi ai but the permit le free in kraba so ba be ye mining enso won ne kwampa so nti o se mra no e ba be si be bia enso kasa so ya for ya principal e mo ye mra no so ebeti Anwachi no ora Ishmael Boachi Ajiman ya wano ya district manager Adama Forestry Commission ya wa hafuano South West Mansini mu wano so kakra to aso. MJ Galan say there a big issue. The best ahimfo amaka ebam any local authorities, assembly members, timamufo, police, military. Obi okabi ye bia say ekunu anya forest for nkunkwa. Na security agencies no so ekonko ara MJ Galam say omuni na te community bibi omu ye bia no ye litua ade no so asasi saa no mo say no obetuma ka say heavy metal asasema ye kan enimpa ba ko na ba affect ebi obi te ho de ebe kan kese ba woni so betu kwan wo be ko ba bi wo beto adwane wo be no musu wo be di say heavy metal si bi ko di wadwane mu a wo be no wo nti enya ade a eya ade pa ti Galam say ni de ebe sre omo ye no omo hwe omo nua no mo maka omo fi na omo nju omo nko omo se omo do omo pesika na omo asɛ asase no omo nju ni na ho no omo ya ti omo ye bana sipi Ora Ishmael Boachi Ajiman aye district manager Forestry Commission ya wo hafuano Southwest. Hafuano Southwest ho na yeda so gina abusuan de wo mu ane se Ora Eric Anafi ya wono ya twema ngwabiaja municipal coordinating director no wono so na ogina mu ekasa de ma onabo Michael Amoa awuku ena oda aban asepa kire se aban no ayade hye aban no de aba efase ye duadua enua ene ade no na enya asameketo akura ni nyina no ayade se yenhwe
na yensom yie na atimi aboa ama bibia atumi akoso na Nkaria Forest Service no division no ya ora Mai Abraham esanso na odi animu ene ne dom na nanom na afenso wosoma hodo na anofo nom ne abanyumaku ahodo no bi nso panifo so de omo ho chimu a na enya asem ko to mo di bum ekopie mu e wo River Kobri ho ya ne nyina no eye afare na nanom atena nkonyansa aseso ne nyina no kopie mu enuadua ya na de omo ekopie mu e wo honom ebere kopie mu ho no so no ewura Eric ana afide nsem kakra man nsem twelfo sei abebua titire ne sɛ atwe adwene gyina bibi so na asan akɔ ye gyina hyɛde bi a afibia no ɛma yɛhunu sɛ bredu sɛ yɛ bibi sɛ dwuni ɛyɛ so tobre nti di dwuma ne saa afei no obi ani aba ne ho sɛ ɛbrɛ na so a wo apɛsɛ wodwe nnua bia sɛ wode kokoko fom sɛ wode dua ofie ama na yɛ fɛ sɛ ɛkwan bi ɛne deda yɛ hɔ street ɛne ade sɛdeɛ ne koraa yɛ nsuo ho titiriw ɛne ade no nyinaa ɛboa ma ɛnya akwanya na yɛn nso yɛ bibi na ɛma timemofo no nyinaa nso ihu na ɔmo sua so na ɔmo yɛ ɛma ne boa gyiri saa afei botae si aban no so sɛ bidua seedlings 10 million 10 million no so sɛbe aban nko a ntimi ntena nkran nnua bra atwoma wa bɛgya municipal yɛdua atwoma mpo no yɛdua nnua no mɛwɔ no ɔfo yɛdua no na yɛboa ama botae si aban no so aba mu nti ɛnɛ sɛdeɛ odi kaka yɛn nso atwoma wa bɛgya municipal nsuo bi ɛda Nkaria Kotia ha ya yɛfrɛ River Kobri ɛhɔ ne yɛkɔdi yɛdwuma no kɔdua nnua afa ho nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo a ɛsɛ no ɛbɛtumi abɔ ho ban yɛwura ana afina yɛte ne nkan na ɛno akyi owura Abraham Esel ɔno nso sɛ wode ɔne kyerɛm ɛwɔ Nkaria mansi no mu a wɔne no panimpa yɛ ɔhwɛ kwayɛ ho nsɛm soɔ wɔno nso nsɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ no sei ne teɛ in Nkaria Forest District, said the coordinating director they control one of the biggest, districts in Ghana. They control about 7 political districts. Your main target 340,000 tree seedlings, and then the Nikasime woman said they be a target in Nkaria for Libya and Manibuso. And then so your side and pay figures are able to say we are in a comfortable lead. In the forest reserves, we are 348,000. In fact, your target is 340,000 both on and off reserve. But in the forest reserves alone, and pay figures we are 348,000. And our off reserve we are 81,723. So can you now pay Ghana Dino? We are 429,723 tree seedlings. Let's just say a target in your bushel. Now, enters and Neno Bequa, Vienna, Juadane, now Chia Dianimuno Babano. Let's just say, you decline war. You might be Musadia Fibia, you decline. Now, Neno, ye a show Cobri, and Horace was a bed Biano near the Abon Bay, and it's Wadi Hunabacono, Ibn say, and Sasa Prada, and you soon every Biania also, the forest reserves, no Sebeshamukina. Now, a watershed, and we are Nihunina, so Sebia, and we are. It's here in an assembly paying for Tanasini who say a show could be sooner and Diana won't be in hope. Nane Krakra Mukrano, Chamehine Edema, a Falinanomatram Kunya, Nana Yao, Chiripi, or also Samoa, what am I in here? Ura, I know 2 years, Emma, and then paying for and I am for the Kamba. The campaign for my ever send green day, DNA cost. By a bit, you and our asuo Kobri ho na dwumadi ne so aye kama mampanyi wa ya de one no mpanyifo ma ya de ti de umuni se ye besere se eja ye bebo ye asuo ho ban ene eye ye nua ho ban se be ya da chinchima no so ba omo so enya ba bi se de ene no ye so enya ba bi ye ti omo so enya ba bi acha ti ene de eye yura eye na afere hene tuye se ye mra my campaign for no so yadua bia kama papa I fe Anumere no nsia brem kase Sompa TV so na wogu so a wo hwe Sompa 93.1 FM Kumase Sompa
90.7 ɛwɔ bono na po yɛ fam Sompa 98.9 ɛwɔ Sunyane na afei so hafo ɛne ne mpɔtam yɛnyina ne aka bomu a anwummerɛ yɛde nsɛm no ɛma wo yɛkɔ yɛde mu nsɛm foforo ayɛkɔ anim na wiase amansa nyina yɛsi hɔ yɛ World Food Safety Day no wɔde die nnuane yɛ yɛde kɔ yɛ muo no sɛ ho bɛte korɔgye na nkɔnkɔfa yadeɛ ɛmfa amrɛ yɛn na wɔmayi mu panyini bi a wɔno ayɛ veterinary technologist ɔwɔ Joseph Bosomtwe ɛne Sompa kasia kasa wɔde afutuo ama Ghanafoɔ wɔkyerɛm sɛ nei sɛnea wiase adane wiase asesa na ne papi no a anam adufudi pa kwa so apɛ sɛ wɔn nyɛ wɔn ntam nti no ɛnɛ sɛ wokɔdwa so a nneɛma pii no na ɛba wabra ennuro ne ade a yɛde gusuo no ɛde wɔ haw kɛseɛ ɛbrɛ nipadua no ɛnam so nti sɛ wonia wɔkɔ so ɔkɔ akɔtɔ adeɛ na wo so de adufudi pa ɛkɔ sɛ ɔtɔmɛso mepɛmpɛkyɛyɛ no mepɛde abobɔ no mepɛ kyɛ sɛ woka no tra saa ɛpɛ sɛ wo nko a wobɛnya bibia no bebrebe de akɔ fie a hwɛ hunu sɛ deɛ wode kɔ na ahwɛ na yadeɛ nko a ɛna wode kɔ akɔma wo no wabusua ɛnam saa yɛ so nti no yɛtɔ nneɛma wɔ mmɔnten so yɛ ɛbɛdidi akɔ yɛ nipadua mu a yɛnwene ho mmienu ne yɛnhwɛ sɛ adeɛ no a yɛtɔ no ɛyɛ papa a ɛbɛboa yɛ apɔmuden yɛda a yɛsi hɔ ɛwɔ wiase no nyinaa a every year biara no ɛyɛ June 7th yɛde ɛdi saa afɛbi da yi na yɛnti a yɛyɛ nyina no sɛ yɛpɛka yɛ nipa nnuane a yɛdi ɛkɔ nipa bia mu no ɛho te sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ sa ɔtaw bia ɛnkɔ mmiri mpa sɛ yɛka kyɛ World Food Safety bia yɛka kwan a yɛbɛfa so yɛnnuane a yɛdi kɔ nipa bia mu no ɛho ɛte a ɛte nti na yɛdi saa da wɔnti a ɛho hia sɛ yɛma yɛmu ɛkɔ yɛmu adidie mu sɛ yɛbɛyɛ a yɛnua no ho bɛte ɛne sɛ sɛ yɛhyɛ World Health Organization foɔ ɛde report bi aba sɛ every year bɛyɛ sakana yi nipa bɛyɛ 600 million ɛna ɛyɛ yare a ɔmo afiri mu afiri annuane a ɔmo adi a na annuane no ho nte a yɛka no pɛpɛ kasa no sɛ contaminated food a creative ebunumu how the mao na emu 420,000 otibia aya record yes asa na emu ni pana ehre mo na esi emu eyare enti na ehna ko se o se ye bo mo dawu na ye mani na ebu senia na ye diko ni pabia no o se ye mo ko na ye penia na ahote ebi ni se ayo veterinary services directorate ye unso ye wo your National Food Safety Laboratory. What to say? We need a kind of animal food products. Na dinti a pese wo mu ko sa le me am dem ti na don say yesi ebi mu yemu yesi na bo mu pe fi bi a afra adina mu ni penalty o fi so ti bia ye da yesi ho e wi asene nyina every year bia no June 7th we dey maybe sa afebi da na dinti a ye nyina no say e pese Chino opanye pais had your foot to my Ghana for you. Was some more Jan I kind of some more bini. Betty sir, walk on the Jawko or tree bini, and then the Akaka or in Quebecan way. So swinging bia. Na o to dia bonqua pia pane too, na a Jawunu kuno, mamma one more real Chinatine. Was a sabu and him dear coon, maybe Kurana, Buana Jenjuna done so said Tierney, and one was an walk on for woo. A binnet chiana to our quabrane was a mepe. And you chab one of funny brick, Namishmini. Was a sad yena, no one years and say, I want to be no cry, Edino, Ebiana Yadu. Sansa you more my area, you will be more happy to say equal. The young see and more ajanine and also ajanine. The people a chama. But the woman in said, Paco, Nita, I see the children myself, and you know, yeah, Papa can be convention of a convention of a couple market. When you mean say a little body, you and one in the market. And he said, I will
so wakoto libro e be da hu so obi aduro ne kum no enti wo ko ko bi ne wa ye den no how enti e wo ho saa tekimure mu nan ko ye sekrantie mu bi ni mu boosting wo ho but ne yeta ko ti mu so se de be ya da ko do bi so ko ka me wo so sam ye mani ni na ye waste ya ana se abian kids the way you waste ya ese e de mo ko den se nka bi ko do ko ni enti e ho ko yi se e se fe sam ye mani ni enti mu se aboa no ye de aduro ne kum no ana se bi a bi so se be ya ni ko ni no ho enti e se ti ku sa ni wa bi ni sa me ma ni e yen how pa sanse ye e mo wa mo ma yare Abusia way aye doctor na se Owura Joseph Bosomtwe no way veterinary technologist and yene no akasa yi na kwa bi wa fenam ko hwa aboa de ku no na wo se ne den ni bini no on se o kasa ni bini no a e kasa mfoforo serious ha ne ka no ko atwumunu mu a meba nya fenam ko kasa mama boa na janan me ka mama David o ka janan a e kasa mfoforo ya sante kasa yem enti mfa se se ya kasa yi me ka janan a obi ani ma de kro enti o kasa aboa ni bini so a akasa mfoforo on se bini no aboa ni bini na wo ka no de agu fom no de aponche na na so odwan na kotoret na agu fom no ya wo prapra no ene ye bini no de nya ma abonte no de ye friend se na furu aboa na furu nti akrantie furu owi afuru ene ko na wo to a ayese boto na wo ne yam no a wo yi mu onsade no aha asa kura wo yi gu fom ye bini na me chese se aboa na no nya mfiri na adwene mu enyusu do opani wie aboa ne yakunu me chese me chese wo ka ebini no a o ka asem foforo de ewo yam no a ye de ye aduane di no ye fe no na furu nti me pa akrantie furu me pe wotwe furu me pe wowiu me pe wansane me pe adowa me pe kokote na furu do ka na furu na bucha na wogina ho no onum de opesa woka ne wo so woka se ni beni de obi abeso de aduane agya ani e konso so se no so ye kan so mu yi o ba na se yi mum wo ma men kasa na me ye Edita say yan kana me. Oh, jana sports wo ye wi akobobo. Da ko me head arbitrage. Ai. Me head arbitrage. Edita say ye mfi no say ye ne aba wo so. Abusua tie edin ya edidi so na ehye no nso pa. Na eye bibi Ga South Municipal Bambo adwunatuko ayere enkofo mako edu. Ya yesusu se ensase oboho ban adwuma wo ya no from se langas no ya kire wo mo ewo Asabanham ya eno ewo Ga South Municipal police for na abosa adwuma no tie ondin na edidi soyi apolisifoɔ ɛtrese ebra wo kire wo mo no ebi kura sekan a ejam waso bɛyɛ hyepa ebi nso kura ade a etimi ku nipa ebie mu nso akode etuo ne ade a na ɛhyɛ wɔn ho no enya samketo akura na ondinie Ali Razak wonya 34 years woye kuani ya wofiri Atoma. Mohammed Salis wonya 41 years wono so firi Atoma hono a na Mohammed Amin wono so nyamfinhia aduasa wono so ye kuani efiri Atoma ho a enti obia di no Atoma hanim na Yusuf Yakubu enso so nyamfinhia aduasa baako ya woye kuani efiri Atoma ho. Manam Mubarak wono so nyamfinhia aduasa wono so ye kuani efiri Atoma ho. Habib Abdullahi wono so nyamfinhia aduasa baako wono so ye kuani ya wofiri Atoma ho no a Samuel Ametrona wono so nyamfinhia aduonu ensia wono so ye kuani ya wofiri Atona ho no a Abdul Madid Adam wono so nyamfinhia aduasa enum ya wono so efiri Atoma ho no a Idris Yakubu wono so nyamfinhia aduasa oye kuani firi Atona ho a na ni Ato Emmanuel wono so nyamfinhia aduanan mienu ya ro de trotro ya bi na wotwi ya wono so te Atoma ho no a Isaac Buadu wono so nyamfinhia no aduanan miensa yese wo ye taxi driver ya wo Freetown ewo Kasoa na apolisifoɔ krata ya bi damanim etrese me bosom dane toso aduonu emiensa ana owura bi a Martin City Real Estate honum eye ne dia wasase yantam da honum a ya na oton edema amanfo we pese wo ye ni project bi a ukohu owura na onsa ebeka bi na asase ne kese ne tentene ne teteretemu no
na ɛyɛ 49.640 acres ya kyerɛ sɛ ɛnyɛ asase ketewa koraa ya ɛda Asabamham hɔnom na no na sɛ obi bɛtɔ asase ne firi owura no hɔ wie a na wɔno ɛyɛ n'agyapadeɛ bi wɔ so no na saa nkɔɔfoɔ wei no wɔhu sɛ bi a ɔmo yɛ adwuma no mesinfo aba site a na ɔmo dimirika fanse kan ne nkuma ne atua ahodoɔ no de akɔgyina ɔmo so momfa sika mmra anasɛ bi a nneɛma na mode yɛ adwuma no momfa mmra ne yɛnkɔtɔn ne sika saa woduru hɔ a ne sɛ ɔmo aba hɔ ntoma tata ɔmo saa na owura no kɔbɔ apolisifoɔ amane a apolisifoɔ di wɔn ntɛn kakra wɔkɔkyere wɔn mo na ɛbra wɔkɔkyere wɔn mo no na Toyota RAV4 rana yi bi na ɛka wɔn ho ya ne registration number no ɛyɛ GW4420-X na ɛka wɔn ho a apolisifoɔ agye ne nyinaa apolisifoɔ kyerɛ sɛ wɔgusu ya wɔyɛ hwehwɛmu sɛ adehyɛ no bi kyerɛ sɛ ɔbaa pemfo baako bi kɔ ne nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmɔ kyerɛ sɛ saa nkɔɔfoɔ wɔhu wɔn kora adwon so timi kan uhu wo mokra no agwo kra timi kan oprekopɛ na police for kyerɛ sɛ obi anka na koma mfa nto yam kwa bia so no de wo mu bia no ɔmbedo asuko akoyi aba magana fo atumi ahunu nea ɛwɔ mu nyinaa anwumere no nsɛbrɛm kase no enie na nwumre yi me kanfo na me de ba wo sɛ wo kyerɛ nyame yɛ adom afo ni kyerɛ mu yɛ nkrabata bia yɛ bɛn wo yɛ ne sciatica expert no yare yɛ nkaye bia ka ho bia nso yɛsa enhwɛmu bia nso ɛyɛ ho adwuma yɛ nkrabata no dɔso 0540311311 0540311311 na yɛ asa no so sɛ Mr. Heba Colina Gani Heba no achi apedank wo kɔ hɔ no mu a 3A Herbal Center do friend Koko Master no wato e de apete ba bia ya wonam bia yam tim sese de Koko ne hawo a duro yi ebedi wa kagira mu 0546107107 ya asa no nso ye de no nom a ya emfa wo yam betuma nom akwadwuma betuma nom na watu kwan ya asa no nso pa wo pede ya fra na de yam fra ya mizo ana 5G ni bi na wo pa Dr. Silas Adawroma say doctor no why say nyankropon wi nyankopon firi ho na wo ho fans a wo gye no enya asam ketu ba bia wonam bia no wo behia Dr. Silas Semizo any 5G no o ma wo bi asampatia for all your programs ba bia ya wo ton ano ne ahodo bia no wo so Pemizo 5G de afra ene ne yemfra ye 0246 270221 0246270221 nipa de wo ho no mo a eya express ho kakranti express group e de wo kɔ amanone ba bia won krata sam ho adwuma nyina no fa kɔda wo mo ba bia wo kɔ wo kosua de wo kɔ yɛ dan wo kɔ sra wo bi ana wo kɔ yɛ adwuma bi wo ho no mo a ne nyina no express group e de wo kɔ asafo labor runabout enkran so kanesi first light wo no mo a abusua ma yɛ ni nkɔmɔ yi e wo 0552 827787 0552 827787 wanada roma ye to nkrata wona ya ba ye ba nsempia ka akira ye de besoso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540311311 0540311311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Rakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hie yi pa enye prekasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prekasa ne se nuaba yi binom ne akeka bom dia afa abefo kwan so a ye dia ye prekasa powder prekasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako
warning sushi, yeti, and opinion numre, wabra wadidi awie. Ubenya preke powder to Kingswalk Heba, ni Heroes Heba, Accra, Okesi Drug Lane, Denny Heba, Kumasi, Mensa, Takrade, Mose Pharmacy, ni Greenlight Pharmacy, Sunyane, Cash and Carry Supermarket, Asantwa Heba, near Bibidro Depot, Techiman, Sewa Heba, Mampong, to form fre 0550 19 15 14. Preke powder, Duane Sanye Drew, FD Ashisha Sankra to Muajiatum. Sompa TV, Emma Aketiapa. I was your damn was say to 1 so. Owa Martin February Panyipaya Banamremu wapeni mu. Na wadi atuja atrasa wiasemo ya ho be ma bebreba yo kuja opa. Wano kwana futu omodi anka attorney general. Yero agofred ye bo adame papa yi. Ambulance wonsansam wo ne kra ne ho abafore muo. Sa wani yero Richard Japa eguso di nkomo. Anase won modi kasase bia ma ho voices epie monte so no. Anka batumi abapa no wontwe ne ho mfrim. Asem no mukura na asanie no entumi so yi na sakwabas wo ye twan wa asem ni mu na mpanyifo a won mo ka biempo justice afiase wa sarbo botwe wono krampo de afutu amano wo sai wontena nchen wontwene ho na asen ye ne yenyifu nipa ho fro no no megina mu setamuafo panyina wa ye chenchen atwan no wo se kwaba na sa no a emmoa wono amu se aban kwadu panyini eno achi no krampo no ebesan so amane nioma pi no ano atoto no wase a emfa sumdue emre na setena Ora Martin Pebu enye on said enye ontimi nyesa sana on said ekaso neche so di penyimu jaji ne nim twitwi fom enye onya himase anka nye Ghana anka odo atini anka se kwa ye yini de da anye so ma penyi ekufado ye corrupt ofwa sa nyema yi de ye na anko nivo ake yini di kura da nti onya oh there be enti se nya afutuo keke na me say o tie tape na hwe ai atra na opese akwa ne beji share court nya Ghana o man yi kura tira se ye nyina no ne esi o tape mu aye nya yi damie dia ya ma amanyo seme di mu aye si we si te no e no tira so man ya nkasa no nyema bibiri ake di no kure dami benya space akata ake di first moment Chenifebu no abana mramu wa benimu. Abusia said the NDC and MPP for kra no mo ho ya afro Ghana for say the ade e koso no dwene ho ba bia won tiase e kire say mikoyi ba bia meto aba no e de afiri ha say akopie mu ba bi foforo asem ni nyina ani yi se abie kwa mu be NDC and MPP abusia sa afe no bia ho oden aba o sa duro bi no makodi na say afe no ma ho oden aba wo dwene ho ba bia won tiase e sa wo koyi wudi ni de afiri ba bia ko ba bi foforo no keke no enuaboro entokwasem sa brosifo ne ye ha o madwen sa na wodo ani kiremu ewo ahafo no south west about on pesua no so a enya samketo a wo de tie chairman owusu banahene ene wo de tie wasem tie asem I am correct. And the madam and Ukraine control the action. This is some Rasa. Obia on Casobet. But you pana on bad chance. Oba MPP and this Obia no Caso Busan of and this is easy. Me, you as a business. But the man on your you won't confirm me. Sabisa Metiak and Obiti Bonkaswa. You come off for. And Obiti and Passaswa. Minimum papa e no bi ti hwiba minimum okromofo nyina ba minimum papa mi ti ase ka ti andisi ni bi se omo me manyina dia ontimi mo andisi ni bia beto mo me manyina di obetuma bo masidi obetuma bo me na fufudi obetuma bo maduma fufudi e di se mi fi consider ti na maduma e fo se bo me ye gbo na do maba wonim na we say ya fani mi woni ama minimum ama mo fa se ebi share go magazine ye ba ni ye busia ele ye se mo fa se ya o fi o magazine na wo se no fa ene kwa ya bibi enti na ba to no fi do tiem efi kumase e na ye so o tana bo do tiem ni ko so ni da bi aso ba do tiem tu o body ya wo ya na wo bo no bi se wo andi si for no wo deliver ni bi ya be e ba the whole Ghana
Obi ntimi ka both MPP and NDC. Obi fa nipa mfi ba bi nye de. Ya fa no kura me nya aduma no ma no ho toyen. E di se wo bia ne dia. Ene ma oti ase se wo kura na wo nya customer. Wo nsum nananom. Wo ti aso dem. Sa ti ase ene customer ene nananom ya adwoada ya bu nsam om. Ukwada ya som no. Mementa ya bu nsam. Wo asam to on dia wo dwane aba. Abusua wei ensam a efiri ahafo Southwest abato mpesua no so eba na opani a wakasa yi wuro ne kyerem wo mpotam hono a wedwamtani abade a kyerɛ de ma NPP amanyɔko no chairman Owusu Banahene na yamana nso ho a yedane ye ho kakra ene ye kɔ nifa so ene ye ne Yewura Stephen Kwame ya wono nso NDC amanyɔko na afam wono so ne wo kyerɛkyerɛ mu sɛ won de nua no de o mabro mbaburu nua na no pa wia na dwo ahomate nyina da bi o mbaburu nua yentie na yamfa omo em register omo another the MPP for any omo sprinters by area ho e ba se nkofo do omo ba nam so nipa omo nyama omo mra na e bi kura nipa omo do omo ba kura no na omo antimi ama meto aba na so mba nipa kura ti omo nto aba ma no na se nsem no aye kese transfer yi ba yi de bia no omo ka kosi tabre e bi si ebu akwa nti omo ba first na omo fa proposal ena NDC fo ni nya line ti omo kwata omo obo so ti zo omo ansa kwan no aye omo ko baby a papa bi a friend eja no ye MPP NDC fancy bi free Cote d'Ivoire farm Cote d'Ivoire nyina amu di bi free no omo de ka no Cote d'Ivoire NDC ni also di bi free Cote d'Ivoire kosi ho na omo de ka ye ne yete district ya kroma toilet kura be ni so kura ye ni bi enti awase ye yankasa ye yi leader ye nya ye leader na ono no na ni akuma nkranso na ye ma obi enfri ba bi metusu ye leader emfa maye enti ne ani abre aso bass ne ba na eba aditi bia candidate na ogina man MPP ni o sprinter 5 da bia wo de ko abu akwa sese bechem waduru bechem a wo sesa bechimfo enzo do omo ba nti ye hu ni sesa ankofo no ebe ba beto ebe ma omo na ebe tusu ye choice amaye yeso ye mpani sa ye na ye tia ye na ye wo ye hawo ye nim ye hawo nti no e wasi ye na ye to aba abusua sa wudi NDC ni MPP fo achi a wo ho ahwe obeka de yenka yemfansi wona yenko apomuden ensemu yenuanom ya wo ye adwuma e wa yaresabia hodo wo Ghana ha se wone a owo ne fa ye hwe emoja ho sabia yenye hwehwemu e wo nipadua na kwa baabia no saa fa omo kire se ayeyie ewiase e bai no prodidi a onwam so didi nti nyame ya adom a adwoada ya kire se dwunu boso da etoso edu enson no omodo makade nyina ebegu office adwuma na omo ye no sabi omo ntim ba ye adwuma saa mebre saa be wi akire na unika pere ha dwen asem na dika na editie yenkwa ahoma no so na ye ne Dr. Franklin ama eninkomo Dr. Sompa TV so ne da asem wadwo anwumre yo Mama ajo ni sanso ma watie fo nyina ajo Dr. Mani matie fo nyina ajo so na wapom te san Dr. Wadi dia chaye to no ba ko sa ati to ape fo na ntie no Dr. Wadawroma die ne wo enkomo no yesan Wadawroma nkomo no ejina niam mi no so ba ko edi se free enfie be se minu a yes start say the conditions of service nkomo no ye nyam fa ye santi ti masia e di be ye adwuma na sike wo mu no ya nsaka abezo ye nyanu mo kuma no ma wono mo wi school since 2018 no ye nya financial clearance ma wo ma on be ba ka ye hu aye adwuma no na esan say ye hia wo mo adwuma no mu so nti adwuma no mu penifo e wo hospital ahodo yi afa wo na ye frɛ wo mo casuals na uhwe akatua edi mo mo etoda na nso e kwa nti saa ne ma mienu ya de hu abobo saa akodum pempenso a ya ka se ya nya hu wo hu solution ya de akade ebetu ho nti se no moni mpanifo di kan di saa asem hu nkomo na menim se bia ye ba beduru hwa na bia nkomo bobia di kan akoso a bia enti ase no nam se anwie pewo ana enti saa kra I'm just so junior. What is a Macase? You started na money 2 years. And 2 years, Comodia cum pa Nanzo Camia is Obia Shadana or Trinchen in Asia, Nadia Shy Fatano, on Pesa or the Mamai. And she love for the young co for no musi, baby, as she be have them.
nti so by 17 yanya dia ese na fata ya di akadi obeto nti se ya me ne wo ka se de ade pa asese na ban ya mamu a enkomo nyina no be kɔ fom bɔkɔ no makoye modwuma oh abai nyama mienu a yedi asi any conditions of service any financial clearance for any animal kumanu abai ka sisi a se saa nyama mienu yi obetu hana mo akodum pempo so a nyina yedi tumu se abutoye mbumu a ebeso na yakwakoye adwuma asodwe enti memfa ne sese ya me ne wo ka se kopem se ebia mo bete asempapa bi de ba bia mo gina na mo gina kopem se asem no de mo hwehwe na ba ne be wie ne bɔkɔ de ma mo ene oye ne bɔkɔ ma mo so a mo so be ne bɔkɔ de ma no sa pepe bibia yakɔgina yi enye ne na ye start se ya tu hana mo ya di akonya basa enti ba kwa fa kwa yakɔgina se fe de sa ban alfa bibi pa yehu se ekwan yiye eni dia ebewe yeli a ye no bebi a gina ya na gina doctor say you know na obi so kind of from this angle say baby a gina sesia no IMF nsensem na command na ye ten clearance ho nsensem kakra no ase enya monko a nwumaku ahodo no bi so ka ho ne ade a ase twentwene aban ne bo aha no batimi a consider aban no kakra na ase mamma no sa period na chenti se ne de mabre Samaka, your conditions of service. Say, Yaka Manako Basse, Niama Edu Miensadi de Yantumian Kamanesi, I 13 items. Now, Abai, who are when you munauti unto me, my Saturday, and yet you look at now the Bebate would be my because here can take his. Yan yanuma muso ya pomodi adwuma bi yanuanu nurses ne pharmacists ne medical doctors what me anya mu be se enum bi ama wo enti se ko ba se ye de wusi mienu pe na obenya ama ya kwa ufa so nya enum no mo no yesre bomodi ana pe enum no ma ye na abudoye emba because adwuma na ye no ye kura po de ye jutum ze ye de no kwa no to da de ye no dinkaka nsunsanso libre no eya na dinkaka yanyan me ya mabuboyi but what me anya ma wo dia na do yesu na o be say all of a sudden IMF sensem die de unya ma ya enunu enye fairness enye periperio enye Doctor ma yemfa wonsi anwumre nyame ya adoma nkomo ye beto aso adi akopem se ebre no bedu ebia na ebre no bedu mpo no ebia na aban no atimi ate nkomo aye de na waye bibi de afa ho de amaye wadaroma yada mo sini akonya amudi amaya ya cheche yensem ache mo tifo nyamisha opa vice chairman edema yenuanu mo ya wo ye adwuma ewo ayaresabia ne fan ye hwehwemu se bia umoja na opese wo hwehwemu ani asa de bia opese wo hwehwemu ayaresabia no onna eye vice edema wo na chechire mo se aban no de ba bia wo gina no ne ba bia wo so gina no de kwa wa enima mako edumi ensa na sa wo se mienu pe na waye na duba ko no aka no first 11 no hwan na embo sa first 11 no e ade se ebe hadwen anwumre yi na kwabana kesse na afei akosia ejewa kodie boatin asante ebo Benedict kuku akosia somua buzi mame ya Grace ene bo aye ne a wonya bi hweye